Wakwa babiem Adom TV Badwam na ohwe no aha ye election headquarters kokromoti power na ye pa ho ntomanti eno ana ya hyase safe na wo afidie no ato ho news no ye wie na ne team no nyina na kopie mu ewo obra sport ho ene ye pa ho ntoma ye ne mpanifo ahodo ebedi nkomo na afe abakosama ahodo ewo abato mu nso ye de amamo na wo election year yi mu nso no nema ba komienu bia multimedia adwumakuo ye beye na ye de asom ya dehye ye tiefo ne ya hwefo nso ni nyina no ebre no so a obeti ni nyina ebinti ye ne nya pa election headquarters ho ntoma na wonim se ya ye ready ama afi abato de esra ne se awrade mabbo no ene na basa no beye kese ewo ye nso wonim de multimedia adwumakuo ye ewo memo eba no nsentro no emu anti sa pepepe ena afi nso awrade adom mpanifo ahyehye no se ye beye ne afi de no ye de ma ahodo bi besusomu a betumi aboa fi se ya to abache afi bia ne de esie nti afi etwa mu mfie nan a etwa mu no ne ma ahodo be ne course from Sabra no aba bepem ne 2024 yenso no enema ben na akoso na enema ben na ose ye de boa ewo yabato no nhihye mu nti ene enemdifo ewo abato mu nso ebetena se ne yadi eho enkomo yabakokọ miamia ahodo bi nso ne yakwakoje honomo nso enkomo ahodo efiri honomo eba nti enne no dwumadie no yahyehye de ama me no mie no ebia na wo kọ adwuma wobetumi ahwe live on Facebook/Adom TV extra. So when you check any one the ultimate join here won baby obedro bia no say go TV na wo nso a o search Adom TV ye 119 and I say DSTV nso a 280 o YouTube nso a obetimi ahwe live e wo ho Adom TV tube ho nyina no ye wo ho medidi afia amankwa tamaklo ma me fada obonkrata no kakra ya abeka yensen nei no me mobobo ani so no famounti emre no super pepper ni crossover akọ obra sport team no one more aye cradon so ewo ho dada Ghanaian time the bokrata no eno na no pay me de ehase na ye ma me esla usu ekufo ya ye communications minister ono na mfonyi deni mu ha o kasai na government.ghana.gov revenue platform I ho ene de gigiska hodo no ni ade no oh abono homodene since I introduce year 2020 bepem ne 4 years ni no sika won manya free ho 210 billion Ghana cedis abono homoden ama prepare enso akoso ewo ho sika bi nkofo bi nsem ne beduru ha na so atene sa ne ma no nyabre wo Ghanaian time the bokrata no emomu nto so no ubenya ede afri mu na me ba page 4 bebe share potholes ahodo ewo enkran mensi yimu nso yesi ye twasika 150 million Ghana cedis ede ama contractors say akwan no a etututuo enom ni ade no yemfa mpeche ho no nyina nti ye ho asem okọ page 4 Ghanaian time the bokrata no so ede aba ewo animu ho na wo page 3 Ghanaian time the bokrata no animu so o say netco probes 3000 illegal meters in Sunyani to crack down on perpetrators. There's any pebiafa quite be so and one more aye illegal connection alpha for meters beer like emphasis system nimuna a kaba yet mere tria safoni no one more one more say 3000 ye be ye womu enhwehwemu ara ho sam si ewo wale mobile money vendor eni nipa ba akọ kwamukafo aku because of security eno ya rehosem esiye ewo wale honsam Ghanaian time the bokrata no de aba anopain delegate the bokrata no so any public sector abadwuma ye form what den from January no ya toma katwem ya pege mo homunchemu aduonum yensa 23% nti no so ho asem delegate the bokrata no kwasi kwenin bosompem controller and accountant general wono and the sansam no so ababeto edra ehonsam ewani mo hai na Vals Day no unim de Ghana Post for so one more year free so buy so say kofo betena so obo o yen sakraye bebre na ne unya telegraphy do bokrata na niam ahodo bi a one more year ye no eno so de ni mo ha say ya yama mpani na na do danko akufo ado pay 3 eno so wode ababa beto eha mobile interoperability ho enhyehyɛ o pushie se bibiman yenso yede yebeye sade no na aye one central obi ade ne de sikasemu de erfa ha
ɛno ɛho so ensam ɛno no ɛna pharmacy council so declare war ebi mo unlicensed practitioners safo ni nyina won de wani eba besi won so mame fancy here afisa agudie mu nsam aye crowd Professor UK Wallace aye crowd wo bra sport election headquarters ye pa ho to maintain sports no ye de free ho eba Wallace ote yenka yentie